Otumfoɔ Ɔdaroma, deɛ ɛdi kan no, mɛgyina kɔmiti anam, mɛgyina w'anam de aseda ama nananom nyinaa. Ɛyɛ dwumadie mmienu a kɔmiti no adi kan adi ne sɛdeɛ nananom si boaeɛ. Symposium a ɛkɔɔ no Tech, ɛbaeɛ baeɛ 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 ma ɛgye ntɛm. Book launch a yɛyɛeɛ, books no a yɛde baeɛ no, Otumfoɔ signature, deɛ ɔsaeɛ ne nyinaa ɛsan. Brɔda ma bɛsɛ kakra ka ho ama yɛn bio. Na anigyeɛ ne pɛpa ne ɔdɔ a mode baeɛ no, sɛbe ɛnyɛ na mese tuo da matoa, na sɛ Otumfoɔ ma mo kwan deɛ a, Otumfoɔ de aseda ma mo nyinaa. Na me a mɛtumi aka sɛ moayɛ ada mompere mo ho ɛ. Ɛtɔ so bio, yɛwiee yɛn dinner nnanu no, Dɛɛba yɛyɛɛ no ha, sɛdeɛ agye dɛɛba, ɛbae bae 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 bae, sɛdeɛ wohwɛ sɛdeɛ ɛberɛ no ne sua, na ɛka sɛ nana biara ntra pakam, mmaa nso ntra sɛkom, obiara de pɛpa ne ahosɛpɛ ɛbae fɛfɛɛfɛ, ɛmaa sɛdeɛ yɛankyerɛkyerɛ ka bɔne biara, ne nneɛma nso a nananom bɛfa kɔeɛ no, aborɔfo no bɛfa kɔeɛ no, wɔtumi gyinaa so de bi baeɛ. Ma obiara hu sɛ, sɛdeɛ Asante yɛka sɛ yɛbɛfa nneɛma kɔeɛ no, nyɛ sɛ ano fafa na yɛde reka, na mmom ɛwɔ nsusudeɛ. Nti wɔda ama aseda na megyina wɔn anim de ama nananom nyinaa. Na mewɔ awerɛhyɛmu sɛ dwumadie a aka no, mobɛboa ama ne nyinaa nso sɛbe mo ne mo manfoɔ ne mo nkurɔfoɔ aba. Mo ho ayɛ fɛfɛɛfɛ sɛdeɛ ano mo ho yɛ fɛ no, na aboa ama biribiara akɔ so ama yie atoa yie. Madam, yɛwɔ nhyehyɛeɛ bi a yɛde agu akwan mu, na ɛnnɛ ɛm sɛ ɛwieeɛ no, wie sɛkrɛnti, February, yɛnyaa kwan hyia bio, ɛne nta yɛdi kan hyia, na Otumfoɔ ama kwan sɛ yɛmfa ntom anim. Nyame pɛ a, naawɔtwe mmienu sɛ nnɛ, ɛyɛ 25th March, Adwuada. Ade nwanwasoɔ bi a Otumfoɔ ayɛ a ɔde asie. Ɛkɔ kɔmitii no akɔpa no kyɛw sɛ ɔda ano. Sɛbesɛbe, mpanyinfoɔ se wote sum mu na amuna a, obiara nhu w'anim. Nti deɛ a wayɛ yi deɛ, bɔ mmɔden ara na wakwae yɛmfa nto dwa. Na ɔdɔ hɔ nso ɔtie no pɛpɛm. Na deɛ wayɛ no, ɛwɔ wo ba museum ha a, wasi hall kɛseɛ bi. Ɛso kyɛn Great Hall bɛyɛ mmienu ne fa. Ɛso kyɛn Great Hall bɛyɛ mmienu ne fa a baabi a yɛkɔhwɛ video a yɛbɛtumi akɔ no ne sɛ yɛkɔ National House na wɔyɛ meeting nti wɔn ɛrepampam yɛn ɛɛ baabi a committee bi rehyia a yɛbɛtumi ahyia baabi a tɔrɔ bi a sɛdeɛ ɛnɛ no Otumfoɔ kan yi yɛhe yɛn ahenni koraa nsɛm bi wɔ hɔ a yɛn nyinaa na sɛ mfa ɛde to dwa. Ɛno nso, ɛno ɛyɛ dan mu a, na sɛdeɛ mekaeɛ no, mo, mo kɛseɛ no kyɛn Great Hall bɛyɛ mmienu ne fa, a ɛbɛ, na ɛbɛtumi afa nananom nyinaa air condition nso bom. Te sɛ wohwɛ adeɛ nana uh, wogya me nkyɛn Bifrɛ ate no ara. Ɛdi sɛ obi ba akɔ. Ɛhɔ sɛ ampɔnten hɛn. Kɔtɔ kɔtɔ. Ɛhɔ sɛ air condition no hɛ bifrɛ sɛ ɛnti bi wa. Nti. Ɛde ato ɔhene anim sɛ ɔda ama ɛpɛ sɛ adwuada yi naawɔtweɛ naawɔtwe no sɛ nɛ yɛbie na mebɔ ne tianim sɛ ne din bɛ ne ɛmfa mfa nto soɔ na ɛyɛ sɛ ɔda ama wo maame ma wotɔ so du a wode din na nam yɛfrɛ wɔ Kofi yɛ wo ayi wotɔ so du a wode Kofi bɛdu na nam nti sɛ saa dwuma yi yɛdi no jubilee yi adeɛ a ɛne jubilee no deɛ ɛdeɛ bɛsɛ dasɛbo a ɛbɛka ho bi. Ɛna sɛbesɛbe, nananom se deɛ wakotam no afeɛ, ɔnti sɛ ɔde bɛbɔ mu bi. Nti, Otumfoɔ, woayɛ saa adeɛ wei paa, woanye toɔ, woanka sɛ obiara mfa biribi mmra, na woayɛ no for free bi a, ɔdɔ ama. Sɛbesɛbe, sɛbe, wo ara na woakɔnyem ɔbaa no, nti yɛde no to wo. Sɛ wopɛ wo mpo, yɛde no to wo. Oh, otuo sɛ a nso wada ama wei deɛ ha deɛ akyɛ me ni ha yɛbɛkyɛ me debia na nti nti ɔda ama mesrɛ nka sɛ wopɛ wo bɔ ɛde bɛto nti apere so sɛ yɛbɛfrɛ no Otumfoɔ Osei Tutu the second Jubilee Hall. Na da da yɛbɛdi a yɛbɛkɔ hɔ no, wobɛhu sɛ sɛ ma manka ne nyina na sɛ mepɛ wiasa obi a ɔne ne yere ɛkoeɛ na ɔbaa no ɛkɔ ɔsi hwɛ wokɔe sɛ ɔsa wopɛ sɛ ɔsa ba bio di a akyɛ nyina nka ne nyina nti sɛ mokɔe sɛ wopɛ sɛ ɛyɛ mfɛ deɛ a menka ne nyina wokɔ a na mbɛhu sɛ ne si teɛ nti ɔda ama ɛda ase sɛ wapene so ama ɛde ato wɔ na dwumadi a ɛbɛdi hɔ nso yɛnim sɛ ɛbɛyɛ wo din animuonyam ɛbɛhyɛ wo din nso ɛma tete hɔ no na nananom bɔ ɛtwa dwira na yɛ berɛ a nananom nya kwan kyerɛ nneɛma a ɛyɛ yɛayɛ ɛbɛ a yɛayɛ te sɛ nansɛ na namasɛm Russiafoɔ ɛyɛ parade a akodeɛ a wɔanya nyinaa yɛde kyerɛ nti nananom ɛyɛ dwira ɛne yɛde to dwa ama amanfoɔ ahu nti biribi sei ɔda ama ɛnɛ ɔkyena ne da ɛbɛba bio aa kɔpem mfirinsa kyeɛkye mfirinsa ɛwɔ hɔ da biara sɛ Otumfoɔ sɛ nti ɔbaeɛ no ɔdi mfeɛ 25 na ɔdi mfeɛ 25 nso nkaa dwuma a ɔyɛɛyɛ ɛnie ɔda ama da aseɛ buru na yɛbɛhyɛ aseɛ nhyiamu no 11 nananom ɔda ama sɛ Otumfoɔ no ara mu sɛ mommra deɛ ɔkyɛfoɔ kasa wɔ abenaberɛ mu a ɛdeɛ na ɛne ho bio nti da no asadema yɛ ntena ase ɔda ama Kumasi ahyɛ aka nso yɛ ntena ase yɛkɔbi yɛ da ɛdeɛ ɛni agye yɛkɔbi yɛ da tietietie yɛwie March 25th na March 30th ɛyɛ dapa ɛbɛyɛ clean up nanom baabiaa fanan a ɛwɔ biara no Otumfoɔ bɛdidi na Kumasi ɔhwɛ na me nso mahwɛ Dwaben na Bɔmpata hwɛ Bɔmpata na Kumawu nso ahwɛ Kumawu na Awogo nso ahwɛ ɔmo ahɛ biara bɛbɛn mpata na sɛbi wɔka kyiakyia na ɛbɔ toa ne nyinaa ka bɔ mu a na ɛyɛ yie na 25th no sɛ yɛbia a ahotɛsɛm sɛ deɛ ɔda ama nakwan ne mfra fitaa because fitaa tuma bi wɔ ha nana ma tɔ ɛnya baabi fa nkɔ nti nanom adan deɛ bɔmfa kontonkire ma ha wate ntankasa sɛm bi ama hɔ nti March no dwumadi a yɛpɛ sɛ ɛdiɛ ɛno no na moma nananom wɔn aka councilfoɔ no ne wɔn a mmeranteɛ ne mmabunu nyinaa nte na wɔn nyinaa mfa ahoɔden mmɛboa March yi a University of Cape Coast sɛ Turkfoɔ ama Otumfoɔ abɔdin ne Gomfa ama wɔn abɔdin wɔn nso mpɛ sɛ three premier universities no wɔn mpɛ sɛ wɔn bɛka mu na wɔn mpɛ sɛ March yi a yɛyɛ nanso wɔn council no nsɛnsɛm kakra bi baa mu nti wɔn ntumi ma yɛn da pɔtee na sɛ da no ba na wɔn bɛfrɛ no ansa na fiada bɛduro no wɔn bɛfrɛ wɔn bɛfrɛ yɛn ama na sɛ bɛba koraa no a ɛmma earlier than 25th no nti 25th no bi a saa week naa mu sɛ saa berɛ no 24th no ɛyɛ Palm Sunday nti saa week no yɛwɔ up to yɛwada na ɔda ama Otumfoɔ adwene ho sɛ sɛ yɛdi mfe 25 a ɛnyɛ ahotɛ nko ara na ɛhia yɛn yɛn nkɔlaa nteteɛ ɛhia yɛn yɛn nkɔlaa daakye ɛhia yɛn nti yɛne Minister of Education ɛyɛ nhyehyɛe bi a yɛfrɛ no Otumfoɔ STEM Festival. STEM no ɛyɛ Science, Technology, Engineering and Mathematics. Ɛno na ɛsɛ sɛ sɛbesɛbe ɛkyɛ ɛhwɛ wiase. Nkwadaa no wɔbɛte ase afi akɔ bi wɔn ayɛ aeroplane, wɔbɛte ase ha wɔn ayɛ wei, wɔbɛte ayɛ wei. Ɛɛ ntumi nya wɔn sɛ ntumi sɔ wɔn tadua mu. Sisi a Brilliant Science and Maths Quiz baeɛ. Sukuu biara pɛ sɛ ɔboa na Old Boys nso pɛ sɛ ɛyɛ animuonyam ma wɔn. Saa nso na sɛ yɛtumi starte wei na yɛyɛ no yie a, Old Boys sɛ wokɔ Pokuara na sɛ Pokuara se o yɛgyegye sika de aboa STEM sɛ yɛbɛdi first a, sɛ me a mekɔ Pokuara me ne yɛyɛ mmiɛnsa koraa na ɛwɔ ha, Kumawu nso kɔɔ hɔ ɛna Hiahe nso kɔɔ hɔ, ɛdɔɔso kyɛn wɔn a wɔ ha nyinaa. Bama he nso kɔ hɔ. Aha. Ɔno koraa yɛ sukuu di no ɛyɛ Latin fɔ na ɛma. Nti ɔdɔ ama yɛpɛ sɛ ɛstarte saa STEM adeɛ no nti yɛbɛ launche saa program no April 15th. STEM adeɛ yɛbɛyɛ bi for junior high schools ɛna bi for senior high schools in all the districts of Ashanti. Na yɛdwen ho sɛ kɛnyɛ bi baabi a sɛbe Otumfoɔ ne mfafrɛ koduro. Nanso yɛhu sɛ deɛ ɛdi kan yi, Regional Directorate of Education no, deɛ ɔwɔ ha no, ɔnni tumi wɔ deɛ ɔwɔ mfa sɛ Eastern Region so. Nti Kofodafoɔ pɛ sɛ nka ɛbɛyɛ bi. Nanso sei, nanso sɛbe sɛbe yɛstarte seesei kakra a, ɛɛ, ɛno ara na ɛde ne ho bɛba ama nkurɔfoɔ abɛ join volunteer because ɛbɛyɛ such a prestige project a ɛbɛba a ɛbɛyɛ deɛ ɛbɛyɛ nkɔsoɔ ama obiara. Na yɛmpɛ sɛ biribiara a ɛyɛ wobɛbɔ tirim biara na nso wɔbɛyɛ. Yɛyɛ no sɛ nneɛma a ɛpɛ sɛ yɛyɛ ho adwuma no ɛyɛ nneɛma a ɛfa apɔmuden, health, kuayɛ, agriculture, sanitation ne environment, ɛna education na financial technology. Sɛ nkwadaa tumi yɛ biribi sɛ yɛnya bɛyi fidie a yɛde bɔ koko anaa yɛde tutu aburo anaa yɛde yɛ biribi a ɛbɛtumi aboa yɛn nkuraseɛ ne yɛn manfoɔ adwuma a yɛyɛ na adwuma a bɛyɛ na afei na wɔhwɛ nyinaa pɔtɔ ho ɔba bia na wo spine nyinaa wontumi koraa nhwɛ ɛnyɛ a na amoa yɛn. Yɛ biribi sɛ yɛbɛyɛ library project, yɛpɛ biribi a ɛbɛba mfasoɔ sɛ ebi a industrialist bi bɛsom na wa pick up na daakye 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 ebi a ayɛ sɛ wɔn Otumfoɔ STEM program no ɛna wei ba ba yɛhyɛ aseɛ afei na yɛahyɛ ahyɛ yɛasrɛ sɛ yɛwie a, afe biara under Otumfoɔ Charity Foundation wɔn na wɔn bɛyɛ na ɛyɛ biribi sɛ asɛ ntakɔ a wɔn de kyekyere akɔ mu. Wɔanya last year na this year wɔde nta so sɛ wɔtumi ayɛ na yɛhwɛ a ɛmu sɛ ɔyɛ nana madaroma yɛda akyi na yɛdwen ho. 25 years from now, ebi akɔla a ɔno ɔbɛ win STEM na saa time no wɔyɛ chief engineer wɔ MIT. Nti eduru hɔ a, nana mo nyinaa mo mmra na yɛn launch na yɛn education fɔ bɛkyerɛkyerɛ kwan yɛ yɛfa so ayɛ saa program no na yɛayɛ na yɛahwɛ de ato dwa. Na ade baako nso a ɛwɔ hɔ, March yi ara na early April no yɛbɛyɛ Otumfoɔ ɛbaeɛ 15 April no sɛ yɛwie STEM festival launching no a, yɛbɛpɛ sɛ yɛbɛyɛ photo exhibition ɛwɔ new hall hɔ, Jubilee Hall tata ne ato ne din nti yɛtumi yi so. Na photo exhibition no yɛyɛ no ɛhɔ akyerɛ Otumfoɔ ɛfiri 1999 aba 2024 yi adeɛ, 25 years mfoto a awɔ hɔ a yɛreba video. Na wei no afei deɛ no Nana Atapoku engineer ɔna ɔda ano. Yɛnyɛ no sɛ tete hɔ a na yɛde blackboard si hɔ na yɛde photo atetare soɔ no. Wei yɛyɛ sɛ tete hɔ apagya ntaa hɔ wokɔ ayikadakyi a yɛsɛ hwɛm apagya ntaa hɔ na ɛkɔ ne atwe. Nti ɛbɛyɛ sɛ movie wokɔgyina ha na ho sɛ ɛkɔa na ɛkɔa na ɛbaa step no biara no aha. Nti yɛfa ntetare hɔ yɛwie a ne tete koraa nso na ayɛ asɛm. Nti sɛ muhu sɛ Engineer Atapoku na okuta microphone a, na ɛkyɛ sɛ ɔde kɔ hɔ nso. Na post office foɔ nso bɛhu yɛ sɛ biribi sɛ ɛɛba a, tete hɔ no na biribi wɔ hɔ fɛ no philately. Na sɛbe obi wɔ hɔ a postage stamps ɛna ɔcollect. Biribiara si a na ayɛ ho postage stamp. Mekae sɛ ɛɛ Ghana yɛhyɛɛ Nigeria 7 nil, ɛɛ Ghana ɛyi post office wɔn yɛ ho stamp a bɔɔl ɛkɔhyɛ goal na "Ghana beats Nigeria 7-0". Nkɔla nkɔla na yɛtɔ bi ɛdi 1955 mɛbɔ a ɛhan. Nti wɔn nso pɛ sɛ wɔn yɛ biribi sɛ ɛde hyɛ Otumfoɔ animonyam. Ɛwɔm sɛ yɛn ka yɛn yɛn post letter deɛ, nanso nkaadum no ɛwɔ hɔ a na da biara ɛwɔ hɔ ɛma wo, ɛwɔ hɔ sɛdeɛ wobɛtumi de ayɛ dwuma bi. Ɛne postcard, WhatsApp ɛma ayɛ no, wokɔ aburokyire pɛ a na watɔ postcard na watwerɛ. Wode wamfa nsɛne letter koraa fa to hɔ na fa yɛ album na ɛno nso wode ayɛ nkaadum. Nti post office foɔ no wei ɛnkɔ so yɛ kapɛba koraa, nti wɔn na edi biara. Na sɛ obi bɛhyɛ animonyam saa, sɛbɛsɛbɛ ɔbɛka sɛ aduane hyɛ ɔno pepie mu a na ɔni watɛ. Nti yɛato mu sɛ wɔn yɛ saa dwumadie no ɛma yɛn. Na Awukudɛ, ɔkyerɛkyerɛ Awukudɛ, ɔkyerɛkyi n'adwa duanan, 24th April, sɛdeɛ na ne gyina ha kan no, yɛadwen ho sɛ Otumfoɔ ba a mfeɛ 25 nyinaa ɔne Asanteman nkwa na ebu Asanteman bu man deɛ, nanso ɔhɔhoɔ nso na ɛte ha. Ɛna ɛte ha, ebi wɔ hɔ a ɔne tuo saa bi a ɔntumi na ebi wɔ hɔ a ɔn ɛyɛ sɛbisɛbi ɔkɔ bɔ yi zongo kora de ɛkɔdi no. Nti ɛsɛ yɛtumi ɛma wɔn ho sɛ yɛn nso yɛgye wɔn tum sɛ wɔn ka yɛn ho. Nyɛ sɛ mpanyinfoɔ bɔ ka sɛ ɛyɛ hɔhoɔ na ebu man, nti yɛpɛ sɛ Otumfoɔ tena ase na hɔhoɔ a wɔwɔ ha nyinaa. Nana Akyame he na wɔyɛ saa program no, ɔhwɛ Kɔnfoɔ, ahwɛ Mfantefoɔ, Esirimfoɔ, Dagombafoɔ, Anwonafoɔ, Nkranfoɔ, Alatafoɔ. Alata no kɔ a no akɔ Yoruba, Igbo, Ife ɛne Zaria hɔ nyinaa tɔn, na wɔn nyinaa ɛmɔ nkwa na wɔn kyerɛ wɔn amaneɛ na wɔn ho sɛ yɛgye wɔn tum. Na ɔdɔ ama ɔhɔ ɛda no, ɛno nso saa na ɛhyehyɛ no. Na saa da no week no ɛna na ɛyɛ fɛ ɛɛ ɛɛ naawɔtwe a esi edi ɔhen siiɛ. Nti yɛwie dwabɔ no yɛwɔ da awokua da no a ne kwasi ne fiada 26 no na esi ɔhene 25 years. Na adeɛ ɛbɛkyɛ akwasi dɛ ɛɛ ɛɛm 26 no, 25 no, yɛpɛ sɛ yɛyɛ fireworks ɛwɔ bi wɔ Bantoma, ebi wɔ Heroes Park, ebi wɔ ɛɛ ɛɛ Manhyia, ebi wɔ Edom, baabi pii yɛdwen ho. Na bɛhu sɛ rocket ɛtoto ɛnam wiem. Yɛwie anwummerɛ no a, na yɛn nkɔlaa ɛne yɛwie n'anwummerɛ no na 25 no ade bɛkye ama 26 no aduro no na ɛyɛ King's concert. Wɔka sɛ tama Prince Charles yɛde siiɛ no, ɛyɛ Richie no ne wɔn a wɔka ho pii bɛbɔ ama aha no. Nkwadaa no pii wɔ hɔ koraa a menim wɔn din. Ɛsɛ Kwame Eugene, Kofi Kenata, hwan hwan hwan, ebi ne hwan, Bɛka Shatawale na hwan bio, Stonebwoy, Burna Boy, hwan hwan hwan, wɔn nyinaa obiara ɛpere sɛ Otumfoɔ yɛ adeɛ deɛ a ɛnna wɔn nso bɛba abɛhwɛ bi. Nti ɛgya nkwadaa no eduru hɔ a, na ɛgya nkwadaa no asa a wɔn asa mo bu mo sɛ nsuo no ɛdeɛ amɛ ɛdeɛ amɛ pɛ nso na mo akɔhwɛ ayɛ fi sɛ ɛdeɛ kye efiada no a, that day paa ne da sɛbi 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 Otumfoɔ so afɛ no so ayɛ na ɔyɛ biribiara na Nyame a anni mu a ɛnyɛ yie. Ayɛ sɛ sɛbi sɛbi ɔdɔfo ne ɛmɛ hu wodɔ a woyɛ ndɛn a ɛnyɛ yie. Nti saa da no da no deɛ ɛbɛka Nyame. Nti yɛyɛ asɔre asɔre wɔ ha nyinaa, non denominational church service ɛdeɛ ama Otumfoɔ asrɛ sɛ. Afei na na kyerɛ sɛ Jubilee no paa no, yɛanya 25 years a sɛbe yɛretu akyene. But deɛ aka nyinaa deɛ, sɛ deɛ maka no, ɛho deɛ ɛɛ ɛho ho mo gu. Nti yɛwie anwummerɛ no a, ɔhene bɛyɛ dinner ɛwɔ Osomfo Osei Tutu the Second Jubilee Hall. Ɔdama. Ɛno deɛ wada ama wo nyɛ sɛ yɛ nyinaa yɛn invite wo a mepɛ kwa ma sɛ yɛwu obi nya kwa mense na akɔ baabi. Nti yɛfiri hɔ a na May 6 no ɛyɛ dwada, yɛbɛkɔ asɔre St Cyprian na yɛwie anwummerɛ no a tumfoɔ aka ne nsa kakra na nso yɛde no anom nsa na adi paano kakra ɛwɔ hɔ. Na saa na ɔtwe no ɛyɛ firi Ɛbranda 7th May ɛkɔ Friday 10th May. Tɛkfoɔ so yɛmfa ma wɔn, wɔn sɛ wɔn ne otumfoɔ atena hɔ as chancellor for the past 18 years since 2006. Nti saa week yi deɛ wɔn fa no Chancellor's Week, ti biribiara yɛyɛ biara no wɔn mmɛ mfa ma wɔn na wɔn anhyerɛn program. Na program no wɔn bɛyɛ nyinaa wɔ Tech. Menim sɛ bi wɔ ha a wɔbɛpa sɛ ɛbɛyɛ na ha na Nana Akyamehɛn ne wɔn na ɛbɛhwɛ ayɛ saa nhyehyɛe no nyinaa. Nti madam ama ɛno deɛ du hɔ a yɛbɛmo aso ate details no. Na edwabɔ kɛseɛ paa no, edwabɔ kɛseɛ paa no, yɛayɛ no sɛ yɛbɛyɛ no 12 May. N'ano ɛbrada atwa mu yi, President of Ivory Coast ɛba ha, ɔka kyerɛ ɔhene sɛ ɛduru hɔ a ɔbɛba. Heads of state pii ɛɛba, nti Swaziland, Swahili ɛbɛba, mpɛ Uganda Kabaka ɔnom ɛbɛba. Wɔn a ɛduru hɔ deɛ ɛno ho ɛyɛ meeting, ɛbɛyɛ special meeting na kofa nfi sɛ stadium na ɛbɛ ɛnyinaa bɛtumi akɔ hɔ. Ɔdɔ ama ha yi deɛ ɛnyinaa kasa yɛba ha yɛ yɛnkɔ ha. Nti Durbar no, there's a Durbar committee a Kantankrankyi ka ho, Nana Kyame da no Atako ka ho, wɔn ɛbɛhwɛ ho ntete nyinaa na ɛduru hɔ a madam ama yɛde ahyehyɛ ama ɛyɛ de deɛ ade baako a ɛwɔ stadium. Ɔdɔ ama 2009 yɛyɛ 10th anniversary no, yɛyɛ sɛ nka nananom a wɔn tena a wɔn wɔ bonkum no wɔn ba stadium a nka wɔn mfa Amadia hɔ, na nananom a wɔtena a wɔn ba wɔn nifa no wɔn nso mfa main entrance hɔ. Ɛyɛ saa no a yɛn nyinaa yɛnkɔ bɔ so wɔ main entrance hɔ, but eduru hɔ no yɛntumi nananom adi so. Sɛ yɛbɛtumi ayɛ nsa this time a, madam, anka bɛboa na nka yɛsɔre ne yɛkɔ nso a yɛ ɛtumi akɔ no bɔkɔɔ saa. Na yɛwie wɔn nyinaa yɛbɛhome kakra ebi a July, August no matete mframa mu sɛ otumfoɔ wɔ invitations bi a bɔkyerɛ bi a sɛ ɔkɔ. Nti sɛ obi pɛ sɛ ɛhyɛ no animuonyam koraa wɔ English aburokyire ɛna yɛde ɛnu hɔ nso na maburo a mobere a na ɛyɛ aduan na mokotwa. Nti yɛbɛba no matwa maburo awie na afei na ɔba abɛtoa ɛsom no so. Nti September 13th na STEM ɛyi no a yɛyɛɛyɛ no adidi mu ara ma ɛduru fa na afa nafoɔ no ɛbɛ abɛyɛ ɔmo yi kyerɛ akyerɛ. That's the 13th September, from Wednesday 11 September until Friday 13 September. Na ewie no a ne ahome so kakra na yɛaba November 24th. Nana Prɛmpɛ ɔbaayɛ no na anyɛ mfie wɔ ha, ɛno nso bi a ɛbɛyɛ ho symposium, ɛyɛ ho adeɛ ɛma wɔn a wɔnim te sɛ deɛ last yɛyɛ no Tech no aba. Wɔyɛ yɛn nso yɛnyɛ efie ɛwɔ ha aha, nti ebitumi asɛ otumfoɔ ne ayɛ no hɔ na ayɛ nhyehyɛeɛ a ɔda ama yɛadwene ho sɛ yɛpɛ sɛ yɛyɛ biribi wɔ hɔ a ɛbɛba yɛna ɛba a ebi a yɛ putupuru nanso publicity no na ama mpɔhema ɛna ɔda no ɔne Atapoku ɛne Ne Boakye no wɔn a wɔn nim ɛne sasa ahɛn ɛne apeke nso koraa ka ho bi. Ɔsi ntra se. Ɔne ɔne amankwaa wɔn na foto no wɔn atwa first one na camera wɔn si no ɔhwɛ mu ɛna de ogyina baabi na ɔhwɛ. Nti wɔn bɛyɛ ne nyinaa ama yɛn. Mɔdɔ ama efiri bɛn na si wɔbɛhu sɛ billboards no asate wɔ kurom a akɛseɛ no a yɛde programs no ɛbɛhyehyɛ mu. Woduru hɔ a, wohu sɛ wei ne wei ne wei ne wei na ɛkɔ so. Ɛbra no bra no ɛbra no bra no bra no no ɔdɔ ama ɔbɛba mu a, ɛbɛhwɛ na biribi wɔ hɔ a sɛ abɛti nananom a moahu sɛ yɛyɛ na wei deɛ, ɔdɔ ama wɔma ɛkwan a na deɛ committee no ɛyɛ no. Na deɛ mɛka asi asi aso no sɛ committeefoɔ, nana otumfoɔ, obiara ɛboa, obiara yɛ ne yam ɛyɛ adwuma no fúlẹ̀ bi a ɛtumi ahyia firi bɛyɛ no 11 kɔbɔ bɛyɛ no nsia ebi wi. Afei na kofi sunsun anaa daroma na ɔpɛ bi pɛ kakra ma yɛ na ɛno ɛde asosɔ ɛkɔma no. Obiara ɛboa ama adwuma no yɛ kɔ a ɛyɛ akɔnɔ ho dɔ, nti obiara de n'anim ɛɛ ne ho dɔ ɛboa sɛdeɛ biribiara bɛyɛ yie. Ti sɛdeɛ mi di kan kan no, dwumadie no ɛnie eduru hɔ a, mommoa na ɛnyɛ fɛ, ɛnyɛ nkrakɔpɛ sɛdeɛ mmienu a edi kan ayɛ no na otumfoɔ akyɛ me ne ma no asi. Sɛ otumfoɔ sɛ no na ɔto sere bɔ ɛne nananom a sɛbi moda committee no ano na aka nipa ka ho, otumfoɔ sɛ ɔda mo nyinaa mo ase deɛ moayɛ abɛdu saa mmere mu. Ɔsɛ dwumadi a ɔde ahyɛ mo nsa no sɛ yɛnwie kakra ma yɛ yi, ɔho ase na ɔde da mo wɔahyɛ mo sɛ mokɔ so atoa so ɔwɔ dwumadi a ɔde ahyɛ mo nsa no. Mmaa nkoa nso deɛ, wɔn anyɛ bia agogohe mmaa ne a mo deɛ, mmaa no anyɛ mo apɛ da bi a mmaa no bɛyɛ biribi a. Ɔsɛ deɛ bɛyɛ akɔ ohun mu ɛyɛ ɛmaa da so so agogohe ma mamfa nhyɛm ama committee no sɛ yɛmfa nka ho sɛ nananom no ahemafo so da ano deɛ, ɔhu sɛ abɛhyɛ mu bi. Yano wɔn mmaa mo deda ase kɔ mu mo ho yɛ na ayɛ fɛ sɛ mihuni. So nano nananom a deda ase kɔ mu ahemafoɔ sɛ mo ho sɛ yɛ fɛ ɛma sɛ yɛda mo adi ɛma sɛ mafo hu yɛ no ne nyinaa, yɛwura n'ani hwɛ. Nti deɛ ɔhwɛ no. Yɔm. Otuo ade baako, stadium. Yɔm. Mmerɛ bi yɛ 2020, 2019. Yɔm. Na yɛkɔɔ yɛ na wɔsɛ nkuo mu kɔ a wɔn nkɔ na ɛtu obi ankɔtena hɔ. Yɔm. Wɔn sɛ yɛte hɔ a, yɛnhunu deɛ ɛkɔ so wɔ fam. Yɔm. Wɔn sɛ first anniversary, 5 years, wɔn tena hɔ. Ɛna 10 years wɔn tena hɔ, na afei firi ɔnom sɛ yɛntena hɔ bi. Obiara bɛyɛ foto no twa ho saa sɛ obiara ni hɔ. Ɛno asɛ na wɔn sɛ fam hɔ no yɛyɛ adeɛ no a yɛn sɛ ɛbɛkɔ deɛ na wɔsɛ mohwɛ deɛ ɛyɛ a nipa no te hɔ a, sɛ TV ayi bi na ɛde bɛsisi hɔ a, sɛ obiara te hɔ a stadium bi a obiara bɛba fam na nanom bɛkyew wɔ fam. Yɔm. Otu so bɔ sɛdeɛ yɛwura se. Na nea wayɛ no ha nti hwɛ ni, monhwɛ no mɛfie. Sɛdeɛ wahwɛ mu no sɛ stadium ne mfie 5 nipa bɔ bi so kama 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 kama, ne mfie 10 no so pɛpɛ sɛde ɛnɔmɔ ban ɛno sɛ oyi a wɔafɔ tɛtɛ obi abɛtɛtɛ wɔn kama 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 kama. Ne mfie 15 no hwɛɛyɛ no na wɔn sɛ mo bɛtena hɔ nom a, emu nhunu nananom ahoɔfɛ, nananom afadeɛ a yɛafa, dwumadi a yɛdie no yɛmu nhunu. Nti sɛbi ɛba saa no a, wɔn mo nyinaa sane ba park no so sɛ bɛhwɛ nananom a ɛtete hɔ ɛne deɛ ɛyɛ no hɔ, obiara bɛgyina hwɛ bi. Nti ɛma ne mfie 20 no wanyɛ ne hɔ, ɔyɛ no ha yaa. Nti ɛno nso mo nso mo nwene ho ɛho kwan fa so a bɛyɛ no sɛ stadium mu a ne yɛhunu sɛ ha nso na bɛyɛ no a, ne yɛhunu ne nyinaa sɛ hɔ na bɛyɛ no a, ne mo nwene ho kwan fa so a obi ate bi obehu baabi a ɛkɔ soɔ. Ɛno nso mo ahu kwan fa so. Yɔm. Ɔsɛ sɛ ɛhwɛ sɛ ɛdɔm a ɛbaayɛ ɛne days akɛseɛ mmiɛnsa ɛbɔ ne ha no, ɛyɛ kama papaapa. Yɔm. Sɛ nananom sɛbe wɔnwene ho yɛn ne adeɛ yɛ Asantema adeɛ na wɔatietie sɛbe fam so asɛm na ade ho kwan fa so a ɛnyɛ du hɔ. Sɛ obi bɛyɛ no bɛyɛ kamakama na moadwene ho. Sɛ ɔda mo nyinaa mo ase papaapa, wɔde a ɛhyɛ mo nsa a moaboa ma biribiara yɛ nkɔsoɔ. Fowó sɛ ɔdom ase, ɔdom ase papaapa. Meteeɛ no na menim sɛ yɛkɔ akyi. Sɛ yɛkɔ any stadium biara na yɛkɔ akyi. Aha yɛ biribiara ne ha. Saa na yɛayɛ sɛ yɛbɛyɛ no, enti ɛsɛ sɛ yɛtoa so. Aha no no yɛbɛtumi a mount giant TV screens ɛwɔ vantage points a wowɔ baabi a wobɛhu deɛ ɛkɔ so. Na ne nyinaa so ɛyɛ manhyia yɛwura ne tebrɛ. Asanteman yɛ headquarters ɛne ha, yɛyɛ ne ha. Na saa so na mahemfo no nyinaa ɔmo ka. Mesɔre koraa obi ase ha enti yɛbɛsɛ yɛyɛ ne ha. Enti Ɔtumfoɔ adawo yɛde bɛto anim. Saa asɛm wei abato anim da ɛma ɔmo yɛ ayi se a ɛma mene Nana Dwabɛn yɛ na ne yɛ champion course no sɛ yɛbɛyɛ ne ha. Ɛnɛ ɛnwanwa sɛ wɔdwane dwan. Nti Ɔtumfoɔ wɔyɛ yɛserɛw adawo mmea yɛ ne ha. Yɛ identity ne nyinaa ne manhyia. Mmea mfiri ha nkɔ baabi a yɛda ase. Wei deɛ si a na yɛka sɛ adeɛ wei yɛ saa yɛde kɔ stadium sɛdeɛ ɛsi pɛ ɛyɛ deɛ, nanso obiara ehunu obiara anim sɛ wei na ɛto hɔ, wei na ɛto hɔ, wei na ɛto hɔ, ɛsi pɛ. Na manhyia deɛ ɛba ha obiara nkanka yɛ dress wopɛ baabi koraa dress anaa wo dress fi wo fie ba etietietie ba stadium deɛ, wobɛkɔ afei na wobɛkɔ obi fie ne adeɛ, ɛno ɛmmoa. Enti mɛsrɛ sɛ adeɛ no ɛmmra mmehyia ha. Stadium ne ha no, stadium hɔ no, adeɛ a ɛha mi kakra, lɔta mi nso akyɛ yɛkɔbɔ dwa wɔ ha sɛ yɛba a, ɛsɛ ɔmo a ɔhen tena ase a ɔmo wɔ benkum no ɔmo fa ha, dwabe yɛ kan ɔmo a ɔhen tena ase a ɔmo wɔ nifa no ɔmo fa ha. Ɛnyɛ adwuma menim sɛ ɛbɛyɛ adwuma da na yɛwura mu a mankyiri yɛ na keka bom ɛho nsɛm pii. Adeɛ a mewɔ wɔ stadium hɔ, yɛbɛtumi a abɔ dwa no wɔ ha. Ɛno ane sɛ akyire ha no yɛbɛkyerɛ mu na akɔ yɛyɛ no a, yɛbɛtumi abɔ dwa no wɔ ha a ɛnsɛ biribiara. Esia no ɛne sɛ buroni frɛ biribi tier floor, kyerɛ sɛ yɛbɛstagger floor bi ɛwɔ yɛn akyi na wɔn a yɛdi akyi baeɛ no na wɔn atenatena saa floor no so, na wɔn ne yɛanyɛ gyaa wɔn a na wɔn aba abɛgyina dwa no mu na yɛhu deɛ ɛkɔ soɔ. Sɛ yɛyɛ saa yi no a, ɛbɛfa na afei yɛsaa de screens no nso asɛ sisi na wɔn a ɛwɔ fam paa no nso a yɛnhu dwom yie no, wɔn nso ahwɛ screen no so ne yɛ nti adwene yɛ sɛ manhyia ɛna ɛyɛ adeɛ no, manhyia nso na wɔsɛ yɛyɛ no. Nti nifafoɔ ɛne wɔn a ɛka nyinaa yɛ adwene sɛ ha ɛna wɔsɛ yɛyɛ no. Adɔnte. Me ne nananom nyinaa nananom aka adwene na neɛ adɔnte yɛbɛka ne sɛ ɛnyɛ sɛde Asantema nko ara na ɛba Durban, the whole Ghana na ɛba. Stadium yi yɛayɛ floors nyinaa, nnipa tumi tena aha nso yɛni bi saa. Of course yɛn ha yɛ ahemfie adeɛ te nwura fie so sɛ ɛhɔ mu ma a platforms yi dɔɔso, yɛbɛnya projectors, yɛbɛnya cameras wɔ ɛhɔ so kakraka. Platforms yi yɛbɔ bɔɔl a obi ate baabi a na ha nso yɛnni biribi te saa nso so sɛ yɛyɛ ne stadium a ɛbɛboa pa. Mogye tom nea me wura ka yi, sɛbe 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 yɛkɔ ansa na ɔba no yɛne mu de ɔyɛ yɛkɔpɛɛ ho asɛm ne yɛkɔ stadium, yɛkɔ stadium mo a sɛbe na that time no mo nka mpanimfoɔ yɛwɔ soro Lagga David Complex yɛnam pɔ mbu nkotodwe ne yɛfa toɔ ɛfiri sɛ Accra National Sports Council de instructions pii abrɛ yɛn na yɛsɛ obiara si nsensan no soɔ yɛbɛsɛe no yɛnkɔpɛ plywood ne ada akatakata hɔ ne nneɛma wei nyinaa nam akyire bu nkotodwe brɛ nneɛma ɛbɛduru yɛn nso so yɛwura tumfuo pii apɛ na adeɛ no nyinaa ayera hwam na ɛfa bonkum, hwam na ɛfa nifa anyɛ yie. Yɛsɛ yɛbɛyi erect board, yɛ erect board ne nyinaa de complications bɔ ɔman hene bi obɛda mmerɛ no obɛnya abotere acontrol ne nipa. Deɛ ɛtɔ so mmienu a mesan san yɛ meka yɛ hyɛ mmara ma obi yɛ mfa more than sɛ 50 ɛma ne nyinaa to bom. Ɔbɔ hɔ ɔbɔ soso bɛyɛ nnum nsia sɛ wɔde nipa baa deɛ n'aka sɛ wɔyi ayɛ yɛwura aha yi a ɛne ne wura deɛ meka no, sɛbesɛbe, nyɛ sɛ wɔnim, nyɛ sɛ youtube no so yɛgo through mmiɛnsa ne ayɛ wɔ ha. Fa stadium ha na fa kɔpɛ ha. Stadium deɛ ne aban mpɛ sɛ tie tie Ghana stadium ɛnam nneɛma a wɔyɛ wɔ University of Ghana, West Africa Games ne mmanima nti ebi national stadium kora yɛ aborɔfo ɛnsensan ne nyɛ ahoɔden na Kumasi asoso asa ɔfa no nso abɛtɔ yɛ trɔbɔ so yɛgya yɛ wie pɛ baabaabaabaa kutu na na ama ahene mu nyinaa kɔ yɛne yɛtiakyerɛ ne fifirifiri yɛ ɛhɔ ɛnyɛ yie. Woba na wohu na wohu na tena fie wofiri Britain na bɛyɛ wobɛhu adeɛ review ne nneɛma no ma ne nyinaa wɔ TV so ne nneɛma monyɛ aborɔfo sɛ mo screen so ne ade ne nyinaa ɛkasa. Mofrɛ no deɛ FM ne nneɛma no ma mebɔ wɔ koraa wɔ ma mɛduru abɔnten na nnipa arenye mfiri Amerika na me mɛgyina hɔ aka na wɔde firi Amerika sɛ na woka sɛ oka sɛ yɛ a megyina hɔ monyɛ aso aborɔfo sɛ mpa yɛwura aha yi na ɛyɛ no wopie a ne ɛhu. Ɛna afei nso mekae ne ɛtɔ so mmienu yɛ ɔyɛ me wura ba, me wura ba, me wura ba fo busa sɛ ɔwɔ hefa mekae na sɛbesɛbe ɛnam ne tumi a ɔde ama me ti menam nam sɛ bɔdam ni mepɛ fie obi kom. Afei si fie tietie bi wɔ ansa na aba stadium no wofiri Amoko roundabout ɛhɔ no wɔkɔ no akɔsesa ho akɔsɛ yɛsɛ na mekae na dispatch police na ɔm sɛ de car na betwam ne ɛkɔ fie foforɔ ne so ade ntina efie ne si ha fɛfɛɛfɛ wofiri mu ba na obi ehu no. Afei na ɔkɔ akɔtena adeɛ stadium yɛsi yɛyi fie wei ɛno na sɛ bɛyɛ sɛ yɛwura Sante ne wɔtena mu yɛkɔduru Bantoma soso hɔ so a children's home yɛsi daabi daabi nye fie wei fie wei ɛdɛ aha yi ara na ɛyɛ no aha yi ara na ɔte. Fie aha na yɛwura te obi bɛ sɛ ɔhwehwɛ no a ɔmmra manhyia nea ɛyɛ ne sɛ ntotoeɛ kakra a ɔsɛ yɛnyɛ traffic control, security, yɛnsiesie ha yie na ha nyɛ fɛ na Ghanafoɔ nyinaa ne amanonyɔfoɔ biara ba ɔba bɛhu yɛ wɔ ha ɔbɛba ne yɛte ano ne yɛsiesie ho fɛfɛɛfɛ. Nti yɛwura, mesrɛ momma kwan na yɛnyɛ no fie. Ɛnse stadium ɛne ayɛ sɛ nsusu a ɛwɔ mu ɛne ɛdɔm a ɛbɛba ɛna afei nso amammerɛ sɛ yɛnim sɛ ha ne ahemfie a yɛyɛ biribi wɔ ha nka ɛbɛfata na ɛdɔm a ɛbɛba no ɛne asɛm no sɛ ɛdɔm a ɔba a ɛyɛ sɛ grantie yɛn akyi dɔm koraa baabi ɛkɔtena no sɛdeɛ yɛn ho baabi a na agya teɛ nti yɛhyehyɛeɛ ɛna ehia sɛ yɛyɛ ne ha deɛ a ɛwɔ mu ɛwɔ nteaseɛ wɔ mu na mmom nhyehyɛeɛ a wɔsi yɛyɛ ne sɛ ɛdɔm a ɛbɛba no yɛbɛtumi asɔ ano. Yɛtumi sɔ dɔm no ano deɛ a ɛna ɛne yɛn ha se a na nhyehyɛeɛ na nteaseɛ wɔ mu nti dɔm nyinaa nso sɛ yɛyɛ no ha se. Aha yɛ ne nyɛ sɛ ɛbɛyɛ wɔ ha adeɛ nyina sisi a ɛgya deɛ ɛbɛpɛ sɛ ɛhyɛ tota obiara pɛ tiri da obiara pɛ tiri da wɔn ade ne nyɛ fɛ yɛyi pɛtie da ho wie a ɛsɛ bie ni ha ɛno sɛ ɛbɔko ɛkwan a ɛne bi tu m'akyia yɛbɔko kwan yɛ ba ha nyinaa ɛyɛ best place last time yɛ manto lafo bi wɔ akyire hɔ street ni mu ɔɔ na mɛhwɛ adeɛfoɔ nyinaa ɔmo tete mɛtumi amanto no saa kɔ na obi ɔmo obi anyina mfimfini na ɛyɛ kamakama ɛsɛ deɛ ɔmo kɔ kora obi ehu obi obi kɔtena so a kyiniiɛ na kata so etu ɔmo hu hwee wɔ fam etu nso sɛne ba ɔba sɛ ɔba bɛgyina park park so so esi emi etia so na yɛ kɔbɔ kasa yɛtena yɛ yɛ ɔdɛ mi. Masa fama yi. Yo, ewura kyɛn mefoa nananom a ɔmo sɛ yɛnyɛ no wɔ ha yaa no na deɛ mɛka kyerɛ nananom sɛ yɛne yɛagye atom sɛ yɛnyɛ wɔ ha. Nananom sɛ yɛfie bi bɛnbɛn ha a yɛtumi kɔsiesie ho hɔ na yɛdɛn ne yɛwie a ne yɛ kaa nso agye kwan yɛtumi anya baabi asiesie ho a yɛmpark yɛ kaa so no wɔ hɔ sɛ nanu yɛda apakan mu wohwɛ sɛdeɛ apakan nam ha na kaa so nam ha a na ha adwene kakra. Yɛsrɛ mo. Baabi a wobɛkɔ akɔsiesie wo ho biara, pake wo kaa. Hwɛ filling station a ɛwɔ aseɛ ha nyinaa, obiara bɛtumi apake ne kaa wɔ ha. Na kaa biara nwura mu a, ne yɛnam a, ne yɛahu sɛ yɛn nam reba. Na adeɛ a ɛyɛ fɛ ne sɛ, yɛkɔ stadium a, yɛwu asɔre a, yɛnhu no. Yɛn last one a yɛyɛeɛ, manhu n'ahoɔfɛ a ɔde baeɛ. Ɔdawoma, naano yɛ a yɛyɛeɛ yi, yɛwie awie. Na ɔnam mu na ɔkyea ba na me pie na me supporters yi gu m'akyi na ɔhu sɛ makyea Otumfoɔ ɔhu sɛ ei sɛ ɛkɔ so na tumi kyea Otumfoɔ yɛ wura Dama boa na yɛnyɛ no ayɛ. Ɛm sɛ nea yɛka nyinaa no amammerɛ deɛ ɛyɛ amammerɛ. Nea yɛyɛ seesei ara no ɛyɛ amammerɛ. Enti m'adwene ne sɛ yɛyɛ no ha a, nneɛma bebree bi wɔ hɔ a yɛ a yɛayɛ a Yɛyɛ no ha yi a, ɛyɛ fɛ yie. Ɛm sɛ Prince Charles ɔba a ɔbɛsra yɛ wura no, owi ɔ ɛɛ ɛ sɛdeɛ esi yɛɛ no na ɛnwanwa paa yie. Ɛɛ ayie ɛbeba ɛma yɛyɛ ma ɛɛ ɛ ɛkɔ baabiara. Eti nea yɛka no, amammerɛ de amammerɛ, yɛnyɛ ma amammerɛ no ɛmmerɛ mu na ɛnyɛ fɛ. Ɛɛ ɛm sɛ nea nananom a wɔn se yɛnyɛ no. Ahɛn no, wo ne obi adwene. Otumfoɔ Afiame, nananom adakɔfoɔ nyinaa nso ne nananom a ɛsɛ yɛnyɛ ne ha no yɛ adwene, yɛyɛ no ma nhyia ha ɛbɛboa. Nana Otiri so ibu a wo na wote dwa mu ma kɔmitii no, na wo de waa wote mu bi, nananom nyinaa kyerɛ adwene sɛ yɛyɛ n'asɛm no, enti wadaroma. Deɛ nananom pɛ no na yɛnyɛ na yɛnni mpɛ no.